Hello, busuafo. Onyankopɔn hyam bebree. Adom nti ɔdede akyɛ yɛn. Ɛnyɛ yɛ papa yɛ nyansa yɛ nimdie ana biribi a yɛtumi yɛ ɛyɛ adom. Ne mmɔborɔ ho no ekuta yɛn mu besi saa bere yi o. Nhyira kɛseɛ nka ne din kronkron no. Ɛnnɛ bere a wobɛtie Nyame asɛm yi bɔ mmɔden na kyɛ asɛm no na ɔfoforɔ nso ɛnyɛ mu mfasoɔ wɔ Yesu Kristo din mu. Ɛnnɛ dua yi, mema wakɔ aba de ba wo te aseɛ sɛ dwumadie so. Na Awurade nokwafoɔ, me mpaebɔ nyinaa ne sɛ Awurade, obi biara a ɔte me ne Awurade yɛ n'akoma so ahwɛdeɛ ɛfɛ ma no. Na dom no wakwankyerɛ wɔ Yesu Kristo wo din mu. Ɛna yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ me wakɔ aba ne de ba wo te aseɛ sɛ dwumadie yi so. Yɛbɛfa akenkan nsɛm afi Korintofoɔ nwoma a ɛdi kan ti du kyekyɛmu 9 kɔsi 12. Ɔdɔfoɔ sɛ yɛhwɛ Nyame asɛm mu afi ɛti du no mfitiaseɛ no na Paul ɛtu Korinto asafo ɛsɛ ɔmo de ɔmo werɛ nyinaa bɛhyɛ Awurade mu na afei ɔmbɛtwe ɔmo ho afi wiase. Yɛnim sɛ Korinto asafo no na yɛ afrafra dɔm ɛsiane sɛ na Korinto no ɛbɛn mpoano a yɛbɛka sɛ port ɛwɔ hɔ. Baabi a nsuo so ɛhyɛn ship egyina nti no yɛbɛka sɛ ahɔhoɔ ɛwɔ Korinto asafo no mu. Nti obiara ne kurom amammerɛ ne ɔmo nneyɛe ɛna ne nyinaa di afra. Nti Korinto asafo no na yɛ ade ɛda Paul akoma so paa yie. Na ɔtwe ɔmo adwene gyina a yɛdi kanfoɔ sɛdeɛ ɔmo si fa ɛyɛ bɔne tie Awurade. Ɔmo ɛwarewareɛ, ɔmo som abosom, ɔmo yɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ. Yɛhwɛ mu a ɛno bi na ɛkɔ so wɔ wiase yi mu yi. Na mebisa me ho daa sɛ ɛdeɛn ɛna nti so yɛyɛ kyɛn ɔmo a ɛtwam kɔ no anaa daabi. Ɛyɛ adom bi Yesu Kristo ne wɔwuiɛ ne sɔreɛ de gye yɛn nkwa nti a ɛno ɛna ama ɔntwa yɛntwene yi. Ɛno nti yɛba verse 12 no a ɛhwɛ nkyekyɛmu 12 no a yɛhu ne sɛ ɔse ɛno nti nea ɛyɛ ne sɛ ogyina hɔ no ɔnhwɛ ne yie na wanhwe ase. Ɛyɛ Korintofoɔ mu a ɛdi kan ne ti du nkyekyɛmu 12 ne 13 no na yɛgyina so esi so dua. Ɔse ne sɛ nti nea ɛyɛ ne sɛ ogyina hɔ no ɔnhwɛ ne yie na wanhwe ase. Efisɛ nsɔhwɛ bi ɛni hɔ a ɛba yɛn so a ɛba sɛ ɛbɛbɛdi yɛn so nkonim. Na mmom ɛba sɛ ɛbɛhyɛ yɛn den. Ama yɛ Christian abrabɔ no yɛtintim wɔ mu. Efisɛ sɛ yɛtumi gyina a Onyankopɔn pagya yɛn ɛde kɔ tebea foforɔ mu. Ɔbɔ yɛaba so. Onyankopɔn yɛ nokwafo. Na ɔmma nsɔhwɛ bi a ɛboro yɛn ahoɔden so ma yɛn so da. Nea ɛbɛba biara no ɛyɛ nea ɛsɛ sɛ ɛba bɛboa yɛn na yɛtumi ɛpem kɔɔ kan. Ɛno nti nsɔhwɛ bi a wonam mu, kwadaanda bi a ahyɛ wo so, ɔhaw ne amanneɛ bi a wonam mu no, ɔdɔfoɔ, metu wo fo sɛ fa wo ho to Asafo Awurade so. Efisɛ ɔno nko ara ɛna ɔbɛma yɛn ahoɔden a yɛde bɛdi so. Ɔno nko ara ɛna ɔbɛhyɛ yɛn den. Etwa sɛ yɛne Nyame nkronkron ɛnya nkitahodie a ɛmu ɔden ɛba saa na a ɛma yɛn ahoɔden ma yɛtumi ɛde ɛpem kɔ kan. Na nnɛ social media wiase a yɛwɔ yi, mmerɛ dodoɔ sɛn ɛna yɛnya de ma Awurade ne n'asɛm. Ɔdɔfoɔ, bɔ mmɔden ara na hyehyɛ wo berɛ. Hyehyɛ ɛda mu no, hyehyɛ wo berɛ. Nea wode bɛkɔ adwuma, nea wode bɛdidi wobɛnom, wode bɛhome, nea wode bɛkɔ social media, nea wode bɛtwe Awurade anim wɔ mpaebɔ ne n'asɛm sua mu. Sɛ wotie asɛm no, sɛ wokan asɛm no, wosua asɛm no. Asɛm no na ɛhyɛ yɛn den na ɛboa yɛn ma yɛtumi tintim ma Kristo. Berɛ a yɛtwɛn ne ma ɛtɔ so mmienu yi, yɛkwatie asɛm no a yɛnka ho sɛ ɛnnaadaa nkyerɛkyerɛ bi a bɛtumi abɛhwem yɛn ɛfi nokorɛ no mu. So womfa wo ho so ma Kristo. Ɔno nko ara ne kwan yɛ yɛnam ne so kɔ heaven. Nti obi ntumi nka sɛ ɔkɔ heaven wɔ berɛ a ɔmfa Kristo. Ɔdɔfoɔ yɛ w'adwene yie na ma Honhom Kronkron kwan na ɔnsiesie wo na ɔntutu w'anammɔn ɛmma wo.
ɔdɔfoɔ na ankyɛre Yesu sa no wɔ n'ani onyam mu a yɛmu biara nyɛ ɔyeraba. Bɔ mmɔden kyɛ asɛm yi na ma ɔfoforɔ nso nyɛ nidasoɔ wɔ Kristo mu. Nea n'abɛmu bu ɔyɛ apaaba a ɔde nam ne sɔhwɛ ne ɔhaw ne amanneɛ bi mu no, ɔnya awerɛkyekyerɛ mfiri Nyame asɛm mu. Yɛ ɔsɛmpakani ma Awurade na w'abotire nso so ɛretwɛn wo. Onyankopɔn nhyira wo na ɔnto wo nkwa nna mu. Wɔ Yesu Kristo din mu. Bra yɛtwɛn ne mmerɛ ɛtɔ so mmienu yi, ɛma wo werɛ mfiri ho sɛ yɛtwa mu wɔ asase yi so, yɛtenabea ɛwɔ heaven. Bye bye.